Otiefo, me mamwa kwaba. Ye freme kwejo Kaspa. Ena me wo abruchire London. Enei mechremo senia na solar hot water ewia nso ehye eya juma. Fidie ye freno hot water cylinder. Ahana nso ehye wo. Se ye kodware a efre asoro ena ba edware honom. Nso a edwo efre pipe way ena ekọ cylinder no mu. Se solar adaka ena wodan no so se ye hye a nso be free ho ewo pipe tomtom no mu ena aba cylinder no mu. Nso a ewo solar pipes no mu enye ne na ye de dware nso so no ewom. Se eba cylinder mu bibi te se kawa eye daade ena ewom ena ema ohyew ko cylinder nso no ho. Ebe no maba buruchire ha omonim se awo wa ha pa enti sabre ewia ntime ma yenhwe eno ntina ye wo gas fidie efre pipe we no ena ema yen nso ehye. Madam for besame se fidie be na ye hia aye solar system otiefo momra na yenhwe ye wo ho. Mesawa menanwa mehunwa nso ha so a enya mfa so ma me nso maye ne dempo mefa ne saa. Ahana fidian kasa nyina wo ma me nkyere mo fidie ina kyere yen sania collector ne cylinder ehye se ehwemo a ye hu eduasa nkron 39 degrees. Ahanso ye pump no ema nso tumi kɔ nanim se enya adwuma nso nko baabia. Fidie kyerɛ yen nso dodo san a etwe pipe no mu enti se ye hwɛ a ye ba hu 3 liters a minute eye pa. Fidie nso kyerɛ yen pressure na ewo system mu se pressure ne ma pump entimi enya adwuma biom. Otiefo madam wase pa se motie se mo wonsam sa mo twiro email amame se mo so mo adwuma amame a mo mfrɛ na yenhwɛ asema me kai se edo se enye do ebinko na ebimra asem sebe